tumi nyina wura wona animunyam ne kasiye eye wodia edi azda kasiye kura ma wo se o ma yekwa me ba wanim wanim ba eye nhyira nimse ya ba obehira ansan ne yakọ yeda wase o Yesu din yimu amen Amen. yo adofonom ebetutu ye honfo kakra munim se ebe se 2 months mudie na online kwa na ne preachi asori am preachi muda mukaya munyina mbu se be busu mi no die na de chance akora de na asori mu na ye preachi a ni na na ye ba ha ebia ye nyame asem no si preachi wa asori mu ye preachi wa na moti ni nyina se nyame asem na moti na mo be nya se bia asem a ye tie no e se brabo asem a Nyankopɔn de ma yɛn no moma no nsa yɛn ne abrabɔ ne mfa ne sɛ asem no ɛde ana asem no nimdie wom ana asem no adesua wom asem no afutuo wom na ɛde full stop asiwa ɛsɛ sɛ yɛn abrabɔ ne ɛde suro bi ɛne ehu bi ɛba yɛn abrabɔ mu ɛnkanka ne sɛ yɛfra ase a yɛsua ahosiesie preparation ana sɛ ahoboa readiness ehia paa ese enen so Onyankopɔn asama bae no ya na menim sɛ bae bebre no akora nya betie na so no so California bebre no ho branch bebre ho a ebinom ho a na msa nwuma so ebinom yate abɔ na ehu ma wo mna nso mu hu no nti ne ma Nyankopɔn asam Sunday nkwa na ebia etichi no nti ebidu bebi no na Nyame asam no na fi eguo saa bebre eno so de ehu ma ye ni mo sɛ ade bia Sunday, Tuesdays, na say branch bia ehie mu dia Nyame asam na ba na ebobo so e ba na nyina say ehie na ebobo so a na ye konti na say ye kɔ na say ya hwe ya ehu ne ma bi ye ene kasa fa prepared Christian ho part 1 bi ne na hwe e ti be part 2 Kristonia wasiesie ne ho idi ka kire mu say Kristoni bia de se ka so obi e Kristoni a wasiesie ne ho a na se sa ogidini no ɔte konkon ye mu ɔte ahotie mu efin bia ni na brabɔ ho efin ana bɔni bia ni na kwam nyame sum mu no bibi bia ni ho a aka no a se a onyeye na se die bia wurade mu bia we ne pɛpɛpɛ Onyankopɔn asɛm bia odi so pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ odi asɛm ne adwuma dan nyinaa Onyankopɔn asɛm ne adwuma na ɔtene Onyankopɔn anim na odi Onyankopɔn nso anim yie na ade bi a ehia kase pa maka sa ahoteɛ ɛne bɔne ɛne nhia ahoteɛ pam bɔne na bɔne nso apam ahoteɛ ɛni sɛ Awurade ba a ɛsɛ yɛ ahoboa na yɛ ahoboa na yɛayɛ ɛne sɛ bɔne bi ani yɛ ho ɛnɛ adeɛ kyi ne bɔne bi ani yɛ ho ɛno ne bɔne ni yɛ ho ɛnɛ bɔne ni yɛ ho ɔkyena nso enya mae inu ne ɔkyena bɛba na yɛkɔ yɛ anim ne behu sɛ afi deɛ yɛsiesie ho awie fully te behu bi a menim sɛ brɛ bam ne sɛ nyinaa hyɛ mu bi a yɛbɛhɛ fully prepared Kristoni a wɔn no nso wɔyɛ ahoboa wɔyɛ ahoboa wie kura wɔyɛ ahoboa wie kura a je sɛ ɔyɛ ahoboa obibiaa mu akosi nka ne bibia ti yɛmfa nhyɛ adwene sɛ Awurade bɛba na Awurade mayɛ mu no ebi ne bɛyɛ ahoboa akosi sɛ Awurade bɛba yɛkan ehu nyɛ sɛ yɛka ne saa onyansa ne si fam a ewiase yɛbɛsesa o nanim han ne ba ne pie no ɛne nanim ɔhyerɛn no sɛ ɔhyerɛn no sɛ tie no ehu paa wo ehu papa na asɛ yɛde nipa no na yɛka ho asɛm kyerɛ mo te yɛde nipa ta kyerɛ ma na yɛka kyerɛ mo ti mo ahwɛ ni yie a ebi ne matena nkwadua ne ho ɔmo ntem nkwadua ne bi ni ebi nso bɛte bi adi na ɔmo nya nkwa na yɛasɛm no na ebeyi bi kakra bi ɛwɔ mu na yɛasua kakra na de atu yɛn ho fo yɛnhwɛ no nso sɛ Luke ma yɛ asɛm bi ɛwɔ Luke 12:35-38 wɔsɛ mo mabɔ soɔ na mo mama kanea ɛnnɛre na mo nyɛ sɛ nipa a ɔtwɛn da koro a wɔn wura bɛfiri
ayɛfrase aba na sɛ ɔba no bɔbɔ mu a ɔhene ne ntam nhyira ne nkoa no a wɔwura no ba a bɛto wɔn sɛ wɔwɛn nokorɛ me sɛ mo sɛ ɔbɛbɔ n'abɔsoɔ na wama wabɛtena didiɛ na waba bɛsom wɔn na sɛ ɔda su a ɛtɔ so mmienu mu anaa mmiɛnsa mu a na ɔbɛto wɔn saa nhyira ne wɔn oyɛ anigye sɛm paa ɛna ne akyire mu sɛ ɔbɛsɛ ɔbɛto wɔn da su a ɛtɔ so mmienu anaa mmiɛnsa a second watch ɛna ɛwɔ third watch na ɔbɔ din ɛna ne akyire mu sɛdeɛ bɛyɛ mbɛte aseɛ bebree nti wɔn yɛnsa mbɛm kakraa bi akyire mu sɛ ɔka adasu a ɛtɔ so mmienu anaa ɛtɔ so mmiɛnsa among the ancient Israel no anaasɛ ancient Israelites no the night was divided into 4 divisions. Ɔmo kyekyɛ anadwo no mu maako 9. Nti yɛwɔ first awɛmfo a ebi ɔmo yɛ di kae ɔmo korɔ ɔmo yɛ di kae no a yɛ first watch no maka sɛ started from anwummerɛ abɔ no 6 PM no nwummerɛ na akɔpem nɔnkono a yɛ 9 o'clock. So from 6 to 9 o'clock no ɛyɛ first watch ɔmo yɛ di kae no na ɔmo yɛ tɔ so mmienu nso ɛyɛ from 10 o'clock to 12 o'clock. Difference no travel nkoa ɛna ɛwɔ mu travel maako enti third watch no nso ɛyɛ 1 to 3 o'clock. Third watch sɛ ɔmo yɛ tɔ so mmiɛnsa emu no ɛna fourth watch a yɛ ɔmo yɛ tɔ so 9 nso na yɛ 4 to 6 ne sɛ ɛbɔ no 9 sɛ no 9 yɛkɔbɔ no num na yɛkɔbɔ no 6 a ɛsɛ aba na wiye no ne nyinaa no ɛwɔ Onyankopɔn asɛm mu na no na ebi a Yesu ba ya no ebi a emu bi hɔ a sɛ ɔka ebi a quotation baako kɔ ɛde ma mo metuma san hu kora aka ho ɛwɔ Onyankopɔn asɛm mu Matthew sɛ mo twere a ɔrɔ kɔ a Matthew 14:25 Matthew 14:25 a ma menka kakra bi ni nhwɛ na mo hu sɛ watch ni na 14:25 amma okaya ɔse na ahomadakye na ɔmiɛnsa a ɛrekɔ no Yesu nam ɛpo so ɛbaa wɔn nkyɛn saa sɛ deɛ ɔne yɛtwi no ɔne ɔyɛ ne saa nti yɛ na anyɛ hwee na ɔmiɛnsa hɔ na meka no ano but ɛnyɛ na ɔmiɛnsa no kɔ wohwɛ mu a wɔkae Mike wɔ yi na ka English ma hwɛ deɛ Matthew chapter 14 verse 25. Now in the fourth watch of the night, Jesus went to them walking on the sea. Mami hwɛ ni yɛnsi yɛ deɛ ana ɛde sɛ ɔno nso yɛ de saa nso yɛ ana wei ni ana taa ɛyɛ kakra ma nkeka the same talk ɔsɛ na anadwo da su a ɛtɔ so 9 no mu sɛ twi no a Bible no twi Bible no book Bible no nso ɔne ɔyɛ ne saa pɛpɛpɛpɛ na anadwo da su a ɛtɔ so 9 mu no Yesu nam ɛpo so ɛkɔɔ wɔn nkyɛn na suafoɔ no hunu sɛ susu sɛ wakoma etui na ɔkaa sɛ ɛyɛ ɔsaman nso asɛ no sɛ the su ɛtɔ so 9 to asɛ ɔsɛ fourth watch nso ne Yesu the asɛ fourth watch no ɛna yɛakye mama wɔte yɛ sɛ ɛyɛ from 4 to 6 and the asɛ na ti ɛfɛ yɛmra yɛ asɛm no so ɛ ti yɛhu sɛ first watch no Yesu sɛ na sɛ owura no a mo bɛhwɛ no kwan no sɛ ɔba skipo first watch na ɔbɛka na sɛ ɔba second watch anaa third watch mu a na ɔbɛto mo sɛ mo ɔwɛn a na mo na ɔbɛto wɔn saa nhyira ne wɔn ne saa sɛ mi hu sɛ ade nti ɛha no nkyerɛ sɛ bi a ɔntumi mma first watch mu ɛna no sɛ ɔntumi mma fourth watch mu obetumi aba mmerɛ biara mmerɛ biara ɔpɛ obetumi aba mmerɛ biara ɔpɛ na ɔsɛ ɔba na nsɛ ana at times no ɛbɔ nonsia ɛkɔbɔ nɔnkunu mu a ɛna ani kum no nya mmaa ɛmɛ bɛhwɛ nneɛma bi wɔ nipa adwene mu a ɛma nipa etumi da na esum ba a ɛmɛ bɛka wɔn esum ba na
saa de ne ɛyɛ dwuma ti nyame bo an bia nka wo da kora no a ɛkyi ɛbɛkasa ɛbɛkyerɛkyerɛ mo paa ɛsɛ wo taa da esum na ɛsɛ wo da ade bo nipa dwuma fɛn melatonin ɛno na eduru ɛno na ɛma nipa timi da na ɛno saa no ɛyɛ dwuma nadwo na ɛyɛ dwuma di nyame bo ɛbɛkyerɛkyerɛ mo ho asɛm ti anadwo no ɛna ɛyɛ dwuma ni sɛ anadwo no ade ɛbɛsa na body no asane information akɔma saa brain no melatonin no anaasɛ brain no na fi wode ɛmfa no koraa ntoɔ na fi deɛ didi hɔ nyinaa bantia na nka nipa biara deɛ nka wobɛ anadwo nipa timi da nti adeɛ kyi a wohu sɛ melatonin ɛyɛ hormone bi a wɔ nipa dwene mu nti brain no bɛma no bɛka kyerɛ sɛ body no brain no bɛma no increase ma no kɔnkae increase no nti increase no pa a afei w'ani bɛstate akum nti ɔni fra sɛ yɛsɛ ɛkum a ɛno deɛ nyame bɔ mɛka ho asɛm paa kyerɛ ɛde nyankopɔn asɛm bɛde to ho na aboa na adeɛ bɛkyɛ no so a site no bɛsane information akɔma brain no na brain no aka kyɛ sɛ afei de adeɛ akye nti afei de nipa no afei de adeɛ akye nti adeɛ akye a ɔndecrease melatonin no hormone no ɔndecrease no nti afei ɔdecrease no afei nipa mfiri ase afei wontimi nnam na afei wonyane na mmom ɛyɛ adwuma paa wɔ mmerɛ esum mu aba nti woda na nka mɛbiara deɛ wɔmfa kanea na nneɛma bebree nso wɔ mu a ɔtumi boa yie paa na yɛbɛhwɛ nti yɛ ana nneɛma bebree wɔ mu na nyame boa ɛbɛyɛ na atu ho fo ne akasa na ebinom hɔ ebi a ebu ɛkɔkɔtɛ so ne ntimi na yɛ na egyina nneɛma bebree no ara so deɛ yɛn ka ne sɛ deɛ ma mede wɔ bɛtu mu ne sɛ anadwo na nipa da Paul sɛ wɔn ɛda no wɔn da anadwo yɛn nka Nyankopɔn asɛm no ɛwɔ First Thessalonians chapter 5 na afei ɛhɔ na yɛmfa kakraa bi nka ho ne yɛmfa no tu yɛn ho fɔ ne yɛnhwɛ adeɛ kakraa bi sɛ yɛnka firi 4 to 7 a First Thessalonians 5:4 to 7 yɛnka hɔ na mo deɛ anuanom mo ne esum mu na ɛda no a mɛtɔ mo sɛ owifoɔ na mo nyinaa moyɛ han ma ne adekyeɛ ma yɛnyɛ anadwo anaa esum dia enti moma yɛnna sɛ wɔn a waka no ɔsɛ moma yɛnna sɛ wɔn a aka no na moma yɛnwɛn na yɛni ɛna hɔ ɛfiri sɛ wɔn a wɔda da anadwo na wɔn a wɔboro aburu anadwo na yɛne ɔntaa sɛ yɛde yɛadekyeɛ adia Paul sɛ ɔde asɛm sɛ wɔn da no wɔn da anadwo nipa da di baka sɛ saa homo no a nyame boa me bɛdi ne ho nkɔmmɔ no aboa yɛn no wopɛ sɛ woda paa adeɛ a wobɛda a bɔmmɔne bebree sɛ wobɛda a wobɛdu nom nkanea na ɛno nso yɛ adeɛ ɛhia paa wodu nkanea no na sɛ wotaa ma han taa ba wo dɛn bebree nso a adeɛ bɛkye na brain no mɛka sɛ brain no body no system no your nervous system no ɛsane information science yɛni ɛsane information kɔma adwene no sɛ afei deɛ sɛ mɛdi kaka sɛ adeɛ bɛsa a na body site no asane information kɔma adwene no sɛ adeɛ ɛsa esum ɛba nti afei deɛ body no brain hormone no ɔmo increase melatonin no anaasɛ ɛma nipa ɛna afei nti bɛyɛ increase na afei nti hɔ a bosa afei no wɔni afiri ase na wɔni ikum nti sɛ afei wobɛfiri sɛ ɛsɛ woda na sɛ ɛyɛ adwuma paa wɔ anadwo ɛnim nti na obiara mokɔ hospital doctors taa ma mo sleeping tablet na ɔma yɛn nom na anadwo saa anadwo na brain deɛ body no deɛ Nyankopɔn yɛ ne yɛ adwene mu a ɛma yɛtumi da no anadwo na ɛyɛ adwuma na ɛtaa yɛ adwuma wɔ sum mu na sɛ adeɛ bɛkye a na sɛ wɔanyɛ very careful na sɛ adeɛ bɛkye na sɛ han taa ba wo dɛn mu a na sɛ wontimi na ebi wɔ hɔ a na site na sane wrong information akɔma brain no sɛ adeɛ ɛkye kɔ site na sane information akɔma brain no sɛ adeɛ akye to on decrease no na afei wontimi nyane ba de bia na adeɛ nya nkyin ba han no site na atano etimi sane wrong information akɔma brain no na afei brain no astarte no what afei sɛ hormone no na afei ɛma wotimi da no na afei decrease afei wontimi na bio adeɛ ehia paa afei mu afei nipa no na nani ate afei nipa no ontimi enna ne mo sɛ esum no
do minimum sa when they we adesua we na me to say one more eda no Paul say one more that anadwo na nipa da eni anadwo na nipa da no so no na ye kan wan say sa anadwo yi a na owura yi so obeba we dey oye adesua de to enema bi ho ahwe afinti wa da wontimi na sanya yade enye yade bi na ha wo ana condition bi di a de ma yintimi na no ene na me kan ho asama kire mu no yani I very very careful pa nsa wontimi na ebu ha na kanea na wo da mu no nti ena me bia na kanea na ta ba da mo nso a ya na ehu du bi a body ni be sene adwene be e masage na asa de a kine nso na de enchen eno na se edu point mi na se ade ebo ni pa adwene mu efe no RAS reticular activated system se no nso no se eno na edi akotene pa yie se no no anya dwuma yi a uda wunyane uda wuntimi nyane eno na bebre no asua de akwa chire bebre no akoye se ne nyankopon kwa na mani pada adwene na mani pada brain no na mani pada nanso nyankopon na asiesie adwene no de me bia to ni patiri mu a enya dwuma woni bre mu na ene me wade so bebre no a wo mu a chire me de be ka ho na de atumofo na afi kokobo bebre awo ene time we da time bi e da ese me bia bo time we da no ese sa no e fix ma wo eno se me bo a ye be ka ho wasa ne de tu ye wofo ne de ahye ehun kura na timi aboa ya brabo na bia obi ho akokota so ntimi ebu an ntimi na ebi ejina time a we da no se me bia wo fix to se na 11 na me da 11 kin bo money answer be da 11 kin me bia no wa bo money no wada woni nkum kura koda ise bia kwantu na bisa to ye sa na nso a eme bia na bebo afi edu ho pe na afi obeda ya na ya hye no nso yesa ya na sensa obi a oda eno otimida be na ade cha no da be 10 ade cha no da se ibu okokete so afi ontimida oda no watenani bu anu ada na ti wa bia han na ba ho bebre han ne to eto ne dem bebre wan hwini ya eno nso ade bi anti wo da bomoden yamama ni bebre na entimi mwaye mehera tu honfo ena se besu ena no ye kan na ho asem se wo mo dada na dwono nso no ena no obu ho nso a obe ansana obe ke ye beda no ke beda nso de yanke hwe TV time be so am wa beda nka hwe TV no adum TV no adum mobile phone no okoda emu anhwe light no brain no eno nso emwa brain no ni nyina na ya de ehia pa de mi kekan science agetum ana nyankopon asem nso no ye benya de so be nyankopon asem e confirm say the science no e ka no eni na eni he da nyu so term bebre a science no bia kire nsa anka nyambo anka be use bi so na bebre kakra bi na atimi aboa nti ya na yen nsa nso bebre na enti se wo pese wo da hweye na what me da ebra esese wo da time so a da time no so pe no makoda obi ya na the time cause anwume no anadwo na melatonin no eya dwuma ebe send information akoma brain no tens bebre wo en kan wansem ade e be chen so a na site na sa send information akoma brain no sa fe on decrease hormone no eya melatonin no na afi de so na wontimi nyane eni se wo person wo da sumu do min sumu ade san sumu na wo da obetimi yada na sumu no anadwo na sa hormone no anyankopon ye wo ya adwene mu no etimi yadwuma ebio the right time what my own say ato say me ebia ebo be emebia de ebo 10 ameda 10 ne boy akoda mo sa fe wo da obetimi yada initial say bia ontimi nda ma da ya na fe obetimi yada ko 10 ne du ha brain make action fe ebe ka ma akoda nso de ya ene nanka wo phone wo dum no mfa phone nso nkoda mega say dum no enyusu wana unyusu yani mo he no nso unyusu no nso no TV nso ne mebre no je bia na yana do bia na haye kakra ni a bia yesu ya de no ana do bia na ha kakra
ebia na bia TV no okwada dia abaka no ogya ahwe because eno so light no ema melatonin no enya dwuma yie ebe mebere pa no ema no enya dwuma yie ya na ya hye no nso na dan nso dem emu ye choke bebere nso a emu ye choke bebere nso a eno nso ema eno nso enta amwa nyema hye dan mu ma na ewu mu na yeda mu no nyema hye mu ma nso a eno nso ema enso affected the kan ti yes Nyankopɔn sɛ obehu yɛ mɔbɔ ɛna de afutuo na de mamo di mo yene abie ntime nna no ebia na nya bibi entra ni mo eye mefa nse bia sɛdeɛ ebia Nyankopɔn abɔyɛ no die yene ankasa nema bia yɛyɛ obi okoda phone obi a phone nyina phone information be no awoso ti obi won so dey na ye kan oda obeda nanso we dey kama obi a at times no untimi ntana ni ana wahwe do obi won kana obi won nka basa na dey when curtains so atwa ho nyina hia ti okoda na oduro no oduro dem no abo mpa wi ano ha no odum light no eno ano light bi anturo ma dem ho na say ade ekochi na de nya nchen na say ade chi na say light turo ba dem ho a maka say brain no body ni be send body ni be eyesight no be send wrong information come brain no say ade ache de omo ni krisi hormone no ama wotimi da no na afei de ade krisi no na so wate na da ontimi da na de nchen ti ya ne he no so be ntin na ye ene no ye tu ye ngofo na ye mamo de so say ohun say edume bi a right time I said to me be me kan metimi be right time so this is ya de ma kan say enu ntina mu nyina mu di ho adanse mu nyina di ho adanse say mo hospital nurse doctor ma mo sleeping tablet am metimi ya da doctor na ka che mo say mo nom na anajo no mo ye nom no ade ye san na nom no because a bod ade na anyango natural one anyango pon ye no ya adwene mu no anajo na ye adwuma anajo na ye adwuma ntina na dwo tina Paul so omo da na dwo di samre ya nso ya nso Nyankopɔn akwankofo nso ena me de ena akwaya futuo ani enkuranhye ende amamhui ya ne yahwe ni yie na when the na times bebrewom me actually me fa Bible mu ni ahwe science ni mo the science so e ka fa nyamia eni nyamia asem agree a eno na etimi agree na etimi aboa yen na afa nso emu bebre won so say no ye gya adidi pa adidi no say emu bebre no a gya enu ne papa die eno nso ehu ya abra bomu say ye gya afa de ye tu agum afa de asikyire nu ane no a so drink na ye no nom sa afa de nom ye tu bi agum afa de ye gya fufuo no an ya wia bi fufuo no night eating na fe dia anadwuni na yedidi anadwuni na anajo ise anadwuni na ye retire bise bia bibinti na udidi anadwuni na so na anadwuni didi na se ye hwe ni yie on afa ye vegetables so awie vegetables salad na ya kyerɛ me benu an ye jai ebi nso gusu an mo ewe ya de ne ebekun ani o ebebre because Nyankopɔn de ba se be boa ye die jai fruits ye jai die afa die anuane a ya popo ho ne ye die nuane afa die da afa die nuane ye da nko na afa die ye die ye jai advance mi a 6 ni na afa ye jai awie dia ehu ye jani ma nyina so bolonom ginger nom garlic nom ne ma kyerɛ mu nyina prekese a ye di nkwa mu ne die pa no ba ne ye di anka nom ne ene obia ko bebre nu akwa ya sɛ oni menya ulcer ndimini bi anka ne aboroba ne ade ne nyina so ɛyɛ very good to obi oni watermelon de ene obedi sa ba watermelon ɛyɛ very good. But any country has watermelon, the man is good in say watermelon and ye good my body in say
ɛno no wodi kɔ nipadua mu ɛkɔ nipadua no mu deɛ a ɛyɛ alkaline ɛne ɛyɛ alkaline wɔ nipadua mu na body no de yɛ adwuma deɛ ɛbɛyɛ acid nti bɛda ne acidic nti sɛ body no nti obi wodi watermelon bebree di a wokɔ acidic environment ɛni ka nte aseɛ ɛyɛ very good ɛne wodi breakfast ya na yɛ because ɛne ɛyɛ ɛkɔ system no mu a sɛ ɛkɔ nipadua no mu deɛ a ɛne nipadua no ɛnya mfa nyɛ adwuma deɛ ɛyɛ alkaline na sɛ nipadua no de bɛyɛ sorry nipadua no mfa nyɛ adwuma deɛ ɛyɛ alkaline na sɛ nipadua no firi asɛ sɛ de yɛ adwuma deɛ a na ɛyɛ acidic effect ne sɛ afei deɛ adano no acidic tia ne ɛhɛ no nso saa na nka ɛvan sɛ bi ankaa ne aborɔbɛ no nso aborɔbɛ no ne ɔmom di ankaa no ɛde frɛfrɛ no ɛkɔ nipadua no de yɛ acidic but body no de yɛ adwuma deɛ turn into alkaline environment de obi ɔtaa di ankaa bebree no ɔdi ankaa ne aborɔbɛ no ɔno no ne body no deɛ body no dane na body no effect no ɛyɛ alkaline nti ebi obu hɔ so megya mintaa ni ankaa media ɛyɛ acidic mintaa ni saa na ma no ogyae na ni abia watermelon wodi ɛyɛ body no maka kyerɛ sɛ body no wodi ankaa na ɛne aborɔbɛ no ne ade a ɛkɔɔ yɛ mu no deɛ ɛyɛ acidic but sɛ body no de yɛ adwuma deɛ a na ayɛ alkaline nti ɛwɔ alkaline effect ɛni ɔsɛ yɛtumi di saa na ma no nyinaa fra ɛdi ankaa yɛtaa adie ne fruits no ɛne sɛ yɛgya adie ne sɛ yɛdi fruits no vegetables no yɛbɔ mmɔden a ne yɛdi nneɛma bi yɛbɛboa bɔde ne yɛbɛboa yɛ system no ama yɛ system no tumi anya hoɔden atena aseɛ ɛnɛ bɔdeɛ mpɛ sie yɛnoa koraa ne yɛtwitwe yɛawewerɛ ho a bayerɛ ne yɛawewerɛ ho nyinaa daabi saa nneɛma nyinaa yɛakyerɛ mo sɛ wobɛdi nkontommire a ma gyenie no nkom na atimi ayɛ ɔno atimi ayɛ adwuma yie ne nyinaa yɛaka ho asɛm gyenie no yɛ very very good paa gyenie no a yɛweɛ gyenie ɛyɛ very good nti yɛni a ne yɛakyerɛkyerɛ mu a yɛakyerɛkyerɛ mu nyinaa yɛma mmɔden sɛ lemon no wonom na nha wo anom nsuo yɛsɛ yɛgya anom nsuo ɛsɛ timi nom nsuo bebree nom nsuo kama na system no ntimi mfa nhyɛn kama na afei nnuane bi a pɔɔpɔ nnuane bi a ɛfa nsɛ bi a yɛapɔɔpɔ ho nom no ɛtumi ahwɛ ne yie nti ɛnɛ no atan ne abɛyɛ afotuo ma mo ɛwɔ yɛ adidie mu sɛ yɛgyaa aduane pa die mɔmmɔden ne yɛnidi yie obi hɔ nso a na ɔkɔ hospital koraa na bi a dɔkta na ma na duru a wɔnom obi hɔ a na bi wɔyɛ hypertensive na bi hypertensive na wɔgyaa na duro nom ɔno nso wɔne ne yie na nsa pɛ na afei wakɔnya stroke na akɔfɔ ɔhaw aba check-ups ne adade nyinaa ɛyɛ very good ma nyɛ sɛ bi Nyankopɔn nyame wɔ yɛ afɛ nti no afei deɛ saa nɛma no nyinaa afei deɛ yɛgyae Onyankopɔn wɔ yɛ afa nanso nneɛma bebree wɔn nso ho hia a Onyankopɔn de ho nimdeɛ ɛde ama yɛn afei ɛno ara sɛ yɛsɔre a na ɛno ara afei deɛ bayerɛ yɛakyerɛ nko a ne yɛtɔ die ɛno ara no nnuane papa a ɛwɔ hɔ a yɛbɛdi die ama body no ɛnya hoɔden ne yɛgya adie nti yɛ amamɔmɔden bebree nyɛ saa yɛadeɛ bebree no ara na ɛkɔ soɔ nyɛ sɛ bi a yɛdi a yɛnyare nanso yɛare kɔ bɛba a Nyankopɔn ada rɔmɛ so te obi wɔ akaka duro ɛboa brain no paa yie paa nanso ɔnwe ginger na meka ho asɛm garlic nom ne adeade nneɛma bebree na ɛboa ndi nanso yɛahwɛ ni ana afei bɛwi asɛ no na no ano no nti yɛ gyidifoɔ yɛnsom Nyankopɔn nanso ho ahwɛ ni a natural law no wɔ hɔ natural law ɛwɔ hɔ ɛna fan sɛ bi spiritual law nso wɔ hɔ na physical law ne nyinaa yɛ adwuma bom ɛdi sɛ nipadua no sɛ yɛanom nsuo ne enum nsu fi ɛbɛyare yɛbɔbɔ mpa yɛ agu so deɛ nanso nsu fi na ɛkɔ yɛ system no ɛde adeɛ bɛbrɛ yɛ afei deɛ ne yɛgyae anwa no yɛdi anwa bi yɛnyɛ ne yɛto ne yɛdi anwa bebree die ɛno nko a ne yɛnyɛ atɔ ne yɛdi na yɛtwɔn nkyene ne yɛwe nkyene na afei body no na sɛ nipa bebree no a asafo ma mu nim sɛ information a ɛba yɛ nkyɛn dɔɔso bebree information a ɛba yɛ nkyɛn dɔɔso paa bebree hɔ a wɔn mu ɛyɛ na wɔhaw bi nneɛma bi na de bɛɛba
binom ho kidney no liver no problems na bebre na ayi wo nkwa free ewi ase na very careful enye se bia nyame wo yanfo nanso yentimi ni di yie na yen na yie nso di yie na da yie na dwene yie na ye obi bia nso yie kama yemfa kwa papa so ti nyame bo enana kwa ho asem de ne ma nka ho asem kora ko be se me de mo be fa science ne de mo fa scripture ne etimi aboa ne wo hunu se sei na awade asem ka na ene science nyina nso e agree na timi aboa ne yakokata so a etimi adaka na etimi aboa ti ne akan wo opa nyanya full message ne kora no a practice hwe the writer Peter so say me every enako ebia 10 kan ne mada won say 10 kan no body no e be send information come my brain say ade asa time so say woda aha the adwene fa e responsible say e mani pada no ne man don so bebre na fe die e ma afe die obon say nipa no na start na obeda kama tiana man enema no choku no to oba so oda bi o ma kan phone no eduru bi enyi na ya na hadwene bo miemia so no na wo behwa unya naaye no na wo miemia so na wo hwa nsa afi bedu nsa na ntiminda ade na adwen no mu melatonin na wapini mu no na empe light bebre sa na eya dwuma wo sum temesemo enuanom we de na futuo ane de na nka sanka me kom bebre na nso no ene ya nkonya me ansemu amfa ho adani afutuo adani nkuranhye yema modern we yare na we o diabetes ana wo hypertension ana say any problem bia no a bomodern we de aduro na doctor de ama wo de enom na sa de yie na yebo ni agya anom na fe yani ya fe de ni agyan na fe de ni enso eni de yie bio yensu no so asai ni me bebre afe de ni atam bia pa bia na edidie anadwudi afe de ya tu agma envisa ya free anadwudi ya na edidi anadwudi die afe drink nom ne afe ye nom saa ne namu a ebe ha ni o asafuman ya mo yenyina ye bom pa ya ni aka ebinom yenim enkonfo minim so omkura nya ebi anyam yegusu ka omomba bom kura no yenim so ebi bra be se at least be 5 and 4 kura enyinya cancers ebi ye bom pa ya ka ebinom na wom nyina na yo se didi yie ne bom mo de na enema bi wo ha timi aboa ye me nka se bia bibi sa ntime ntu nipa bia but ene drum bi ya ne di ye ni anhwe yie nso a ne ya check body ni ya enema be no be ha ya adwene mesremo ni betumo fo pa wo mesa na de na ene na nka ye be kasa fa rade ahusiesie no aho nanso no nyame bo abere sem no ye beto adesua no so ntia di besi ugusu didi aduane pa ana wajai amadi nsa sem so maye na asem no enye kanea emaye o ya abra bomu e wo Yesu din mu amen.